Aba do Badwam TV Badwam dwumadie yi eso ye de radio asese nenso all kan ne mapa no waka ho ebie na ochemu nyina wo ne yasom ye da se ne ye de hye Badwam dwumadie no ase no kase nsem ne doso ne ye todwa wo mu bi ya wo betini Works and Housing Ministry say one stakeholders ne ba behia na nsu yiri ane adan ho nsensem no ya hwe apen pomasibre ye de ho nsem no ebebro na afia gbawra yensem foforo mu Eneyi Environmental Justice Foundation ya one more share Sustainable Ocean Project ano se one ne Ghana National Canoe Fishermen Council ka won ho aboma afarefo wo be register wo mo eno ne nsem bi ena no pay mede bro Adom TV Badwam kase o share me live on Facebook/Adom TV extra o ko go TV a channel 119 DSTV 280 o YouTube o search Adom TV tube o benya ye medidi afia amankwa tamaklo afia ni DMTA said ensem ni chiremu ankasa etie futuni de Emma Oswafo ya Osha Works and Housing so Prince Hamid Ama ene wo say ahwe no ba be ye conference ebra won ene wo ma ekebie wo mu e wa dansie hu no e ba be hia nyame ya Adom 27th and 29th May na won ma hwe kwan ye be fa so nsuyiri ye betu ase na fe adan so eho ohawa wo my Ghana mu no ni nyina timi aba no awieye ene one more power build environmental national conference and housing ehun tomar ewon kran and Adom TV kase nya no ni di san komi. The conference will delve into challenges and solutions within the sector, including the housing deficit, flooding management, infrastructure financing, and the rest. As you note from the dates, the conference will take place in 3 days. The first day will be dedicated solely for flood issues or on hydrology. The second day will be committed to housing issues. Chief Director Awo Asweyeho Reverend Stephen Ya Osei enso editu dwa se enhihye ya wo mudi egu akwan mu eyade ebeboa pa ama omanfo enso ho ato eti conference ye hwese nimdifo a ewo housing mu ene akrankrefo enyina beka bom ne ya hwese de ne ye ye betimi aboa ama nipa enye ba biada ana afi de toso mienu nyuma no ye hu se senso tobia na ayira fanipa ade ne ebe ya ye gota mu monchi monka ebetima siesie mu na ensuo ne to a atimi akoyo akogu apomu ama me no mienu so ye japade ne enkwa ho atimi ya bo ho ban. The conference Environmental Justice Foundation one more share Sustainable Oceans Project ano Womu se ne womu ba beboa Ghana National Canoe Fishermen Council. Council na womu ehwe afarefo ne won sensem so no. Womu be register be 16,000 members. Ya womu ka council no ho de womu share for coastal regions a wo my Ghana mu Adom TV kase etwaso. Ya na afarefo ai se yen de empese ye bibima ya hu bibia aban na yen mayen obi na yen mayen ne ade. Until this time no I say na mi Adom yensa akan ye ID cards na ya otu kwan kwakuro bi asukura kuta ID card wi a say bi atorenche bi na to mu opumu a bi a na say Navy for Marine Police for mu shia omo ya smuggling ni amanyama bebre sea patrols no no you ID card na chese ohun so enti no em say enya kra de afarefo you free one level another level. Say Jumedie Environmental Justice Foundation and an Sustainable Oceans Project so aboa afarefo osanso ye nkyerɛkyerɛ ema womo a ebeboa bie won mu adwene na kyerɛ womo de obeye wabra bibi enkoyie ewa adwuma woye no emu ose yakoto nyantachi programs officer ewa EJF no de san kyerɛ mu yitu dwa ishezi as them 10,000 na wire crab nears amon was there my one members na we hu dem won so were council na members if you so in the she no yare nkyerɛkyerɛ yɛza ma wɔn ofa kwana nsɛm a ofa wɔn dwumezi ho ɔyɛ hawa a wɔn dwumezi ho no obotum wabɔ ne ho dewur
na sa kwinja ba na wanye mpanyinfo zehia wetum waze dam nsam no so wetum waze atugwa na waye nkitahuza ozin sunsuando papa ozebabre for adwuma no. Adom TV Badwam Kasia no so dia concern for Fromo na public health expert ono akroya ye senior medical officer wo Greater Accra Regional Hospital Dr. Emmanuel Adepa Adabu wode kokobo magana fo nyina se nei covid no asayi ne tibiem na bia behunu ne se ye 3D bi ena eye wo na code bi wonya nhunu sansensan ye wewe ni padua ni mu antem wa mo na mo adi kan ewa yaresabia ebise covid no hu pomponso no bi ena yi ne tisa oni Adom kase edi nkomo yi na iti no enye yare a ebetwe mu krakra o enti no sese no ya ne routine yade ba ko a routine management indi obi betime nyampo a onhu se wenya yade no age say test and so for most of the time no most of symptoms are obenya mostly respiratory symptoms they say bowa and na say when you sore throat kakra we diemu ayemre hunam nyina ayemre and na say when you fever bi kakra these are symptoms that are related to malaria mpo. Wasan ede futuo ema maamefo se womo enhwe se womo de womo manum ebekọ ayaresabia na womo de vaccine bi awom sene wona womo ayare polio hepatitis B ene yarewa awodo no etimi abrase eno ntina Ghana Health Service any aban in general Ministry of Health Ghana Health Service bo that the rule no say ye beti na yaje vaccines no atum espitru ama ye mofra na hepatitis B die vaccines kra wo homa mpenyimfo mpo nti no eyade a eno bebo ho ban but obeye test no ahwe se obeye test no na wo ye negative and say wo ni yare ni bia na ya wo pane dia bon ho ban esan say hepatitis B say die eno yare ba ko apart from say nipa no ebe smoking no I mean among smokers omutanya liver cancer no hepatitis B number 2 it may cause liver cancer. My to Akasiano so na head of civil service of Ghana your Dr. Evans Agridako also ediato civil servant fo nyina ni mo na ya ban enuma se ye wabato afimunti wo mo ani na ho memo fo ho hyehyɛ amanyo ensemu sabria ye boaboa ye hu na mom ba bi obi atibia ye na adwuma no won mo anya adwuma ne ye mua oman no empunto ene ne nkanko se be ye be na me no sonson kabom ni asomdue ebekoso atena memo abato bremro na ya na se be ba civil servants no dwumadi esi o mani so se ye no omo nkoso na omo nye omo ntu hu na mon omo mo nfa no kwaredi pepere ye emfa ye omo adwuma oman bia entumpon no na ema ne entumpon ne se amanfo amu okro no mu no enye omo adwuma yie nti yetumi yepese ye adwuma yie say yesumi ye depend ye knowledge adesua na yesua no e say ma amanfo enya ho mfaso nti ye de civil service ye nhyehyeye ye mmra na the code of conduct na dina no ye de be ye adwuma eno na say me na meka kire wo Urane kasaye mu no wasan so edi to just say principle code of conduct core values ene ensemo efa wono madwuma ho no ehu hia pa se civil servants edidi dwuma match civil servants ne say obi anfa ho ka sronko na efa the professionalism yen code of conduct bibi egu akwemu a emema yen ho keka no akosoro no sese ya ye fa be fo kwan so eye ne bebre omomfa omun no omun sua na ema yentumi yensum ye man ne yensum ne yie sabe wosum man ne yie a enem yenso ye ho ebe koso aba mfaso ama oman no ewom se eniama ebu ha na akade no eni ho papa but ye chere chief directors na ministries ne se womomodian na wo amu hia akade no womomfa ma wo mo Mamina no so na Adom TV Badwam kase na ha na brema kwan na no pay media siaseda na yodia emre ne adaje a wode ma yenti nemo mesesre obiem se yenche minye nkratoyi
bɛsi ma mmienu ne mmiɛnsa yi de wɔn krataa no ne online stories aka yɛn nsa no yɛde to aso twɛn yɛn